Esanso nyame akoa no e wo fidua mu adada de nyankopon asoma na wieye bremu so onfa hintasem emre nyankopon ma waye krado wa be ko ne nche ne amana kwa aba na de ne de nyame de asoma no no odi abreye bishop o mama wa kwa aba ejo so sofo atiefo ne awefo nyina ye krado amede kan bi sabo amu fi ase na otwe nyina ko sen
Eradiada Roma. Eradiado. Yameguso ehwe. You can't complain. Nyankopa hwe osama na ochwe na kwa probe to the you can't complain. Ma me fasa akwenya nso na menchia Sompa TV ahwefo ene Sompa radio etiefo nyina ene Cedar awa ahwefo na etiefo nyina na monso amowo eye Facebook no so na YouTube no so nyina ya mamo nyina ajo se na wotwe kwa probeto yese ya na ewase ye fa Cedar ene kabia na mawrade din every say ye ni papi na hwe na wotwe na se anso so no ene ye hwehwe bia ye hu won ene edufiada se so a na eye market de kese de ma wokyerema mfo nyina na me fa sa akwanya no so na obi biara sebi na busuani ahwere afrimu na ye hu se na fiadai na emu bebre na yeyi ene obi hwame obi tie me ene ote ne ho ote bama bi so otie ye koyi ni dihye bia yedan abeto de obo abusua no de abusua ne da no so no ene okọ no anso de meka kire obi bia ohwam ya otie me a na wotwe wanye yiye ne se hweden nyame na ode ma ono soso na ogye ewrade be hwa anamu ente hweden na ewrade se papa mo bone mo yemfa Cedar ema otumfo nyankopon na edru sabre ya na Cedar awa enti fa phone na fro bi na obi so fro bi fro obabi fro ukru bi sa ebra so se yetie onyankopon asem Oh Jesus. nyame asem ode bo ni wi ase no ebra so se yetie na yetie nyame asem wi ya gyina so abompa yes ronko de weekends so ahye otumfo onyankopon ensa na sama ye de bre ahwefo ne atiefo nyina ne se ehefa na ye gyanom enyankopon no wo ena ye generation ni pantimi ni won bra so ababium ena ye generation ni pantimi nyini nche bium nipa ewu ntem dodo eno nti na me ba fidie so a me pase amafo ani mra wo ho so ena yade no doso amane no doso na sa efri hefa onyankopon obo ni wiase no ose yebedi yankwa na ni nyina ye den amen ose onim adwene ko odwene wone ma ho onya musuo de ose ko bema ye ewie ye papa ni enida so ena mibisa se ewie ye papa ni ni enida so ni obi da hospital sa bre ya okun yade obi da demu okun yade obi hwemi obi tie me enne okata nani a enkata nyina ne se ne dihye bi ke nu time sese wo wuo ene owo krakabia tie se abusua bi mo owo krakabia tie se kro bi mo na mebisa se adenti nyame na ode ni mabasa se na oka no ana na no ana ya ba fidie isu a menya kwanya se onyankopon na obo wi ase no ode na asem eka ye ho ose na baba se ye bedi na asem so na ye de na asem na nante de waka fa ye ho nyina bebem na se baba se ye ni na asem no so de a ose ene ohaw ne amane ene baba yanso if you say o kind Isaiah chapter 1 from verse 18 19 20 nyina no ono nyankopon ka asem bi na asem no ka nyina efo no awrade na asem so die ho ose wo hweme a wotie me ose se wo pe na wotie dia na odi asem no so dia asase we so nepa no ose wo bedi na ose se wampe no wantie na wotie onyankopon asem so atua ose oden krata ne amfana ebeba wo so enti eneni papi na ewuo ni papi na eseya ye de shabronsam ye wode abronsam ye ana ewode onyankopon so ye onyankopon tuaka otua nipa mumu yosoka nipa yo papa otua papa no soka san so na wo ye bone a bone no so otuaka na bosomi nyina no ensama me no kan wasem eye character suban na na suban bi koso ewo ye bre so suban ya asofo bi da na die
sube ye himfo bi da na die Yes. sube bi amanyofo da na die sube bi anyame ma kristofo bi da na die sube bi ye nuanu muslimi fo bi da na die enkyere se oye onyame ba Oh. the oye kwanya obefa so anya sika obese nyame ma ose obi ajapade obi afa so a onye den omfa ho na otwe nyina de mekasa fa ho eye kwanya nipa ye fa so pe sika ye fa so pe ajapade no mebisa wa wo hwe me a wotie me ne se eye kwan papa na kwanya nipa bi fa so e pe sika e wo ye bere so asofo no mu binom amayofo no mu binom esikafo no mu bi mu won na nyame apagya won na wama won tumi no tumi na nyankopon de ama won no kwan ya ofa so de tumi ni di adwuma no eye kwan papa ma ore mfisa bosumi na atwa mu no me no kasa se onyankopon tuyaka Yes. onyankopon tuyaka awasase so No kwasem. enti so hwe me na otie me na wo ye bone bi na wadwene se mi wie akosre bone facha onyame de bone ne de ode bechew na aketua ne de onsa beka Yes. eno na bosom ye twam me na ye ba fidie so ye ne nyame ma echeye na bosom asema me ne nyame ma echeye subaya ye da na die ewo ebre so ne kwan a nipa fa so ede pa wo ho anya nipa fa so de pa ajapade anya enti enura mo amonya akwanya tie no ye kasa fo hene bi anyame na pagya no nyame na mani tumi nyame de na si mapoma adwa so nyame ahwe nanumonyam aso ene bre ene bre de ene bre wie no eno na me pese wa wo hwe me a wotie me kwan bi a onam so udi nipa bi achi a wo fa so no mi bisa se eye kwan papa na ena obi de no akọjọ okuo bi obi de no akọbọ nipa bi kwan ya wo fa so pesika no obi hwa mi obi tie mi yie ne pa o se me totototo mechi na se mi wu a me ma no anya dan amere me yire amere mi kura amere me busu ani amere nti me toto mechi yie nti onim kwan ya wo fa so toto nechi kwan ya obe fa so obe bu obi na odi asisi edan bebre na kwame die nie ama ya die manu die nie na watoto de ama won eno ne atoto akire no enti kwa bone na ofa so de penu ho anya no onim se bible said the open ho anya na wa fa kwan papa so no otesa kokohwede a obutu kosua enye ono na oye den oto ye no no se na wie ye no obeye okwasea na ne nkwa na nyankopon de ama no nyankopon so obeye dan obegum mienu enti ene nipa bi wu ntem nyame cha enti nra mo amonya akwanya no ye kwasa ohene bi trasia ye France Ahab na Ahab yi one ne yiri eye Jezebel na nipa bi a ye frane se Nabota opapa ewu aja no ewu nyade a eye bobituro na wo papa yi enye ni bra Ahab ka kire Nabot se azafa ba udie itie pa bishop fa wo bobituro no mame na me wo bobituro bi a eye papa echen wo de no na wo ade eye papa chen obi dia adentin na obi dia no anya papa no se so woji we ni ye ne bre eno obi hwa me obi tie me eni bre bi aba wa bra bom na me bi sa wo se be wie wo san suban bi a wo da na die nya suba papa se de odi hitan nyina bedadi yes Jezebel oba anyan oba ajato oba bayifo bible na kan e kan so fa kwa bi so abo ni papa atwa ntoro ayadan ato na aboto so na obekuno na waya dan waje ajapade na ma ene omaya ye hweme eduru kwasia da ye nyina yeti asori dem no kwasem eduru memere da okere ye nua no memere da kwahwefo ma chia ma anwumre ye nyina ye gu memere da sabat
nyame nhyira mo saa nso no edure fiada na fiada ye nua no musliminfo masala chi nyina mutai na yakɔ na yɛba anso ye bisa sɛ hifo na edi adanse krumu hifo na ete nipa bi echi a ye gi agapade afri nipa bi nsem obi ni ne mba abobra papa na wu ebusua bi asɔre edi agapade no anso ye benya o kristo ni sebi mu asɔfo no mu bi mpo sɛ ɔba abɔsoɔ edi agapade no ɔtachire ɛna kɔta dɛm ahodoɔ ne himfie himfo na ɛkɔ akɔdidi edidi adanseɛ no ɔmo nyina yɛ nyame ma enti adanseɛ no ɔmo die ne nyina na yɛ papa ne nyina na yɛ nokorɛ efisɛ nipa bi kɔ di adanseɛ sɛ Nabot ayɛ dan wakasa tia ɔhene akasa tia Nyankopɔn ɛnu nti yɛnsi na boɔ ma yɛnku no ɛnam na agapade a nipa bi pɛ agye nti na agapade deɛ ɔbɛgye tiana ye dwane akɔno a meka kyerɛ mo sɛ agyapadeɛ no ogye yɛ no ekyiri asɛm no enti wo a wode suban bɔne epe sika wo a wode suban bɔne egye obi agyapadeɛ no hwɛ deɛ ɛwɔ w'anim a ɛba bɛto wɔ na ɛnyɛ wo nko na ɛba bɛto wɔ enti wo a wohwɛ me a wo maame wo papa bi wo wɔfa bi wo nua bi yɛ adeɛ nyɛ no paa mu ka wo na ɔhaw no ba a ɛtɔ da ɛbɛbɔ fie ni nyinaa enti no Nyankopɔn soma sɛ yɛnkɔ nka kyerɛ Ahab sɛ ɛno no a mo no yɛ som no yɛ kan from 1 Kings chapter 21 from verse 17 to 29 no Onyankopɔn nankasa soma ne difo sɛ kɔka kyerɛ no ɛwɔ agyapadeɛ no a wagye no mu ogyinam kɔka kyerɛ sɛ deɛ wayɛ nti wakum obi a nipa no mogya agu fam no number 1 ɔno nso so no sɛnea kraman atafere Nabot mogya no number 1 ne ma na wawo nyina ne ma na ɔpa agyapadeɛ na ma wɔ no ne ma ne nyina so ɔmo bewu enti yɛnhwɛ ne ma no sɛ deɛ Onyankopɔn kaeɛ no ɛbɛn mu ana sɛ ambam 2 Kings chapter 10 from verse 1 ne yɛhu Ahab ma dodoɔ ne yɛnkan firi from verse 7 to 10 mepɛ sɛ wofa wo twerɛ dua wo na wofa nwoma na nsɛm a meka twerɛtwerɛ to hɔ na wode atu babifo wode atu abusua ni bifo na nneɛma bebree to nipa yanya ene ya penso adifo bi a yɛnka nokora nkyerɛ nipa no sɛ suba wei a wayɛ ɛso akatua na ayɛ den abeto na wede asakyera yanya nipa bi a kwan bɔne so nti no na ɔbɔ bɛyie ɔbɔ sɛ wei na ɛyɛ wo menka sɛ saa nneɛma no ni hɔ anso bebree nipa ka no bebree nya nokorɛ bebree ha wo na ato no no a waba wo nkyɛn no bi sɛ Awurade sɛ deɛ na nipa na yɛ ha yi frɛ Awurade adanse frɛ bono nsam deɛ na Nyankopɔn kan ya o bɔ na o kan sɛ ma kyɛn sɛ ma metietie bi wo fie hɔ no ɔsɔfo yɛn ka yɛn nya hoto na yɛ bɛba hɔ daakye na Ahab ma duoso ɔse Ahab na ɔse ɔtoto n'akyi ama naja ne ma no nti o hwɛ me a o tie me a o se o fa kwan bɔne bi so o fom apadeɛ bi anya wo de a wo de subabɔ no bi gye agyapadeɛ na deɛ nti a ogye nyina sɛ wo se o toto wo akyi na sɛ wo ni hɔ a o ma na wo pa ma wɔ no sɛ wo de kwan bɔne so a o ma no ha wo bɛba wo so ɔse Ahab wɔ ma dodoɔ sɛn mmabarima aduɔso 70 ɛwɔ Samaria na Yehu twerɛtwerɛ nwoma na soma ma wɔde kɔ Samaria kɔma Yezreel asafohene mpanifoɔ ne Ahab magyegyefoɔ no sɛ mo yɛnkɔ kan bɛ kyikyɛmu a yɛnso for 7 to 10 yɛma sɛ nwoma no ka wɔn nsa no ɔfa wɔhene ma no kunkum nipa duɔso no na wɔde wɔn tiri gu nkɛntɛn mu na ɔsoma ma wɔde kɔmaa no ɛwɔ Yezreel na ɔbɔfoɔ no ɛba bɛka kyerɛ no sɛ wɔde wɔhene ma no tiri no aba na wɔsɛ monhɔle no akuo mmienu ɛpono no ano nkosi anɔpa na anɔpa no ofura di kogyina hɔ na wɔka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ mudi bem hwɛ me na mepam me wura tiri soɔ na mekum no na hwan ɛna okunkum yenum nyinaa monhunu afei sɛ Awurade asɛm a ɔka no Ahab fie ho no mu biara bɛba mu na Awurade ayɛ deɛ ɔnam nakɔ Elia so ɛka yɛ sɛ wotie ne pɛpɛpɛ bɔne baako pa Ahab yɛ ɔyɛ kum nipa ɔhotini baako no Nyankopɔn aka sɛ deɛ wayɛ nti no umani nyinaa soso yɛbɛwu
one day pew ni ma 70 papa no bo modern meni ma dodo oni omo wo sa enti ohin na wo hwam ya wo tie me a ohia ni bi asase wo gi aton ohin ma bi a wo hwam me obi ajapade wo gi afi ni sem okwanbon ne so wo nto wo ewo wanim eneni pa bi bobra ni pa bi su okoton nsuo okotena maye masom no tu susu die bosia se na odenya asase ya kwa wo fa so agi afi ni sem ene sikani bia ya dan akọ tipo anu bi asase so anaju ni pagina so ma pagya da on fa hu ni o on fa hu ni de nipa ba ko pa asase oje no ni ma 70 no yakun mu nyina enti langard na wa fa na omudi nipa ewu no wo langard ni awu tie me yie eya kwan papa so na oye langard na hu nhira bebrɛ na eya kwan bone so a hunu said that woni mu twɛn tichemu du ba kono wose na yehu ekum ahafie nipa okawo yezre no nyina ne nipa enya ne ma no nko a ebusuani bia no na manifo ne na asofo na manifo asofo amo enam sikanti omo nka no kora di ohina chi se ne be ya osofo bo anyame fra ofra ni nyina yesika na adwini nyina ya ajapade sika o hwe ne kasa ne yo nyina cha nyame mfra no eyesika kuna sofo nyina akosi se wanya no obiara wo ni fie entiti asemwe na fa bokoko se subana woda na di hwe yie no wamfa nkoche bronsam o se na de nipa guo bia nipa betwa Galatians chapter 6 verse 7 enti ababe na ugo subaba na unam so de pe ho anya your friends and the man wu yensa hwe o kan se enam se Jezebel ono no ma obo pa ma yekum nipa ye friend sen na aboto no akra man tafre na aboto moja no o se u Jezebel so sa de kro na ebeto bi wo twere sam no ma yenko 2 Kings chapter 9 verse number 10 yentie ahemfo ma etos me the team kro yichemu edu wase na kraman be wi Jezebel nam also o se die u Jezebel wo ye no kraman be wi wo nam Yezili asase so na obiara ni ho a obesie no enti yan kan from verse 33 to 37 33 to 37 twira to wo a wo hwe me a wotie me na fa asem wonya futu sem na nipa bi a oya yodom ewa busuo nipa bi a otwetwe musuo ebra busuo no pa mo ka no koda o enkoji kunani bi ade enkoji wosie ni bi aja pade nta we na echi enkoji obrafo bi semi wo sikama tumi na wanya ne dia na ode ye ode sisi amafo eno bi hwa me nsuo yira be obi abobra to susu asi ni dan ya wo nsuo kwan sikani bi akotripu nsuo gumu asi dan ya pega amane wasi nsuo kwan amane nipa bi tu nsuo to ana efa nipa wase na okase monto ne hwe fom ana oto ne hwe fom na ne moja peti afesuo no ne aponko no ho na wode tiase na mfa ne so na wo hyene mu na odidi no onom no wakase monkonko hwe oba wadome no na monsie no efiri wo ye ohene baba na okose okosie no na wanhunu ne ho biribiala giniti kwankura ene ne nan ene ne nsayam enumonyam ben ena ohema eni enumonyam ben ena ohene eni na wasan be ka kire no se na wakase awurade asem onam na ko Elia tidini no so eka enu ni se Yezili asase so na krama be wi Jezebel nam ebama na samem ebam enti wa wo hwam ya wotie me suban boni bi a wo faso di pesika say na 1 Timothy chapter 6 verse 6 to 10 kana o se ya mfa hwe anya dan amawiase ni ntimi mfa hwe nya dan efremu nko enti unya de obedie ni de obehye na fia da hwe nipa ye yi omagu bia ni wa ena ode na japade na ko enti adenti na suban ya bere so enti tete atimpon no nie enti kwa ye na no fa so bo mo bra no sa na ye fa so nie
ɛna owura nyame asɔle fie owura mmia hodoa ɛna nokora yɛ asan hallelujah yɛn san hwɛ ɔhene nyame hyɛ n'animonyam no Second Kings chapter 22 verse 34 to 38 ɔhene animonyam bɛ na woni wadi bobeturo kito yɛchi ɛna obi hwɛ me obi kodi adanse etie obi adanse kurum ɛna ni bre sɛ nipa na odi n'akyi nyina onim sɛ de obenya wɔ no hɔ no nti odi n'akyi na de onya no ɛyɛ kwan papa di nhyira bɛbrɛ wo ɛyɛ kwan bɔne so a ɛde ɔhaw bɛbrɛ wo First Kings chapter 22 verse 34 to 38 First Kings chapter 22 verse 34 to 38 ɔsɛ na ɔbarima bi atwe ne tadua mu ɛde biana soɔ so na ɔde saa Israel hene no motoom ne nkataboɔ no ntam ɔhene mua obi na ato agyan awɔ ne motoom na ɔka kyerɛ ne te aseɛ nam kafoɔ no sɛ dane wo ho fa me firi ɛdɔm yi mu na mapila na ɔko no mu yɛ den da no na okura ɔhene no mu ɛnɛ yadeɛ pra obi o yadeɛ pra obi ɔhwɛ me a wotie me bɔne bi a kwan bɔne bi a ɔfa so yadeɛ pra to aso ɔse na okura ɔhene no mu maa no gyina ate aseɛ nam no mu Syriafoɔ no anim ara na owu anwummerɛ na apra kuro no mu emogya sne gu te aseɛ nam no mu na ɔpae fanstaban no mu owiatɔ blɛ sɛ obiara ɛnkɔ ne kurom ne n'asase so na ɔhene no wui na ɔde ne ba Samaria na osie no Samaria na ɔkɔhohoro te aseɛ nam no mu wɔ Samaria tareɛ mu na kraman bɛtafre ne mogya na ɛmaa nwamanfo nso dwale mu sɛ Awurade asɛm a ɔkae no teɛ enti Ahab de ne yere kwan bɔne so a ɔpɛ so ɔpɛ agyapadeɛ no akatua no no hwɛ akatua ba wɔn so enti na wɔtwe metufuo sɛ wɔmfa hwe ama wiase ontime ɔkyerɛ kɔ eyie na ɔkyerɛ eyie na wobɛkɔ kyena no wokɔduru eyie na sɛ ɛyɛ ahwɛ kwan a yɛfa so adi nipa no to adaka mu ɛyɛ the same 6 feet yɛni sikani deɛ ɛna ni hia ni enti fa kwan papa so mitufo sɛ fa so ban papa nante yɛmfa asɛm no nante na yɛnyɛ deɛ bɛn kronkron ma Awurade ɛna mitufo sɛ nneɛma nyina di adanse sɛ nipa nkyɛ wiase bi nti bɔ mmɔden sɛ wode so ba papa next week nyame yɛ adoma yɛbɛtoa nyame asɛm no so ɛnɛ kɔ yɛ amafoɔ tontɔn nnuane de pɛ sika ɔmo nim sɛ yɛ bɔne nneɛma bɔne yɛde yadeɛ bere nipa atɔn ama nipa adi anya yadeɛ sɛ na bɛyɛ ɔbɛnya sika next week yɛbɛkɔ so nyame yɛ adoma fa wo ho ma Awurade o na borɔnsɛm ayi nyini kyɛ ne atemmuo ni nipa wuo bɛwuo na firi nipa tim na ɔde agyapadeɛ ne sika ahyɛ nipa tim nti nipa adwene nyina yɛ sika nkwa ɔnwene sɛ ɔbɛwu ɔnwene sɛ atemmu obi bɛwi ase onim sɛ n'abrabɔ no wɔ awieyɛ fa Kristo metufo mo bebree asɔre dan no deɛ ɔtim aso nsakyerɛ suban a wodan na di ne nyinaa kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔsɔfo nso nsakyerɛ suban a wodan na di nyinaa sɛ ɔyɛ ɛda nsakyerɛ suban a wodan na di nyinaa sɛ asɔre na ɔkɔ no ɔkɔ no kwa hwɛ twerɛ sɛ na fa asɛm no nante na wobɛyɛ kronkron ama Awurade woba asase sɛ no de botae bae na wode asɛm no nante a botae nti a wode nyame de ba asase so nyame de mma no nyina ma wo no botae ni nyina bɛyɛ dɛn ɛbɛbɛm awahyɛ nyame animonyam shalom peace ɛnɛ nyame asɛm ba ɛyɛ mpae mmienu pa na mema yɛde bɔ mpae baako obi hwɛ me obi tie me ɛwɔnyɛ obiara zan ɔmfa akwanbɔ ne biara nyɛ dɛn pa agyapadeɛ aka no na nipa yɛfɛ ne sɛ Ahab ɛyɛ ne yere o ɛna ɔhyɛ no kutupa nti deɛ na obi bɛka kyerɛ ɔkyena ɛna obi hwɛ mo hwɛ kwan a wode ho akɔdwɔn kuo bi na nyɛ saa na wɔteɛ aso ɛna wampampa ni o ɛnyɛ wa yɛ nim o na ɛnyɛ wa nti wɔn nso so a wogyina hɔ no Bible sɛ deɛ ogyina hɔ no nhwɛ yie na wanyɛ dɛn wanhwɛ ase nti yɛba yɛbɔ mpa sɛ nyame ma owie kɔduro honhom nyame nyɛ dɛn ɔnsɔ mu David bɔ saa mpaeɛ no bi ɔsɛ Awurade sɛ mebɔ akɔkɔra mpo a ɛnyaa me me kokora bere mu nyina yɛ dɛn so mi mu ente bere bɔne ma wɔ sɛ Awurade yɛ dɛn so mu
obi so a wohwɛ me a wotie me why a victim so ba bi a wada na de na wanu hu sɛ awurade sɛ ɔmfa nya dan ɔmfa kyɛw nyame yɛ tirimɔborɔ ɔyɛ bɔnefa kyɛ agya nti yɛbɔ mpa no mmienu abom himfo na aba Facebook no so na YouTube no so yɛma mo nyinaa akɔ aba mmara so na yɛbɛbɔ mpaeɛ na eja no eba beso asofo Bishop Nana Jesse wa wo so mo Asare Henry wo so mo Morgan Veti wo so Press Lab Aje wo so Patricia Boada wo so Opoku Coffee e wo so asofo banfa be kan Mucha Samuel wo so Ekuata wo so Matilda Ajema wo so Sir Ralph e wo so na Bernice e Japan enso wo so David Oponso wo so Jeu Matilda wo so Justin Abani Ade e wo so Dankwa Bright wo so Franka Omensa e wo so se nipa bebre egu so Dankwa Bright mu nyina wo so Alice Blessing mu nyina wo so Yakopon on shira won ye bom paya edikan kasa Awurade Yesu ena nwumrei ena nadwi ena no pai ena homachin wasama ba Awurade mami wie kodo ho mami wie kodo ho na me so mankoto sa boni no so me ne mabusuam Awurade wasama ba e ho se midimu fo me granto a Yesu moja Awurade fa me fon so che wo Yesu demo bia wa no na bompa bia wa no na bompa bia wa no Awurade wasama ba wa man na Yesu mu afa ye wo Yesu demo Awurade na Yesu mu kwa ya wo so nya Awurade ya wo Yesu demo Amen. Empire dikan ya the weekends na Awurade nsa. Yes. And na accident ya dos wo man no mu. And na ekwanhia ne esan toto nipa ne bi. Obu a wo hwam ya wotie mo de otifie o. Anso baby kwa iye china, o baby kwa party china, o baby atuka, o kru bi kwa, o yire bi kwa. And then you are done so adoson. You the weekends in a share Radensa. Say a Radena or do a bedroom fear day. A Radema Bushiano by my weekends in Tram Cosi Juada, a better you must a Casa Radi Yesu. See and fire quencher was say and fire. I want to obey. I want to see about when you Bushia, Madame for 4, Menuma 4, the Bower Radi, the Bower me mema Awurade we can see obonefo ne hwehwe ye bia ai wo we can see Awurade pegu mame Awurade twemo mame o Yesu dem bia wa no na bompa Awurade